Na Wesley Methodist Church asori na nkwabata ewo awukugwa akuapem wapoye mantemo no na wotwe mu nso Ghana ye nuane ya mamre ho ahodo wo mo da bi edi na ne nyina ne ye wonfihia wo ha ne aduanan afahya wondi 140th anniversary wo mo kire Ghana ye wonuane pa amamre ne amane nso ye wo bi pa nti asori no mu an wo cheche sa enuoma na Adom TV kase etoso Methodist asori kono edimfinhia oha ene aduanan ewo ewukugwa akuapem a ewo Eastern Region asase so na esanse wo ba behye sa emfinhia daninti wa hyase a ene wodi food bazaar ehhehye so a food bazaar yi wode kire Ghana mamre efa aduanan ho na sa dwumadie ema bia wono ano enuane ekọ dwumadie na se a wo asori nuku ahodo mu edeto Adom kase enimu se enuane ahodo bi te se apeprensa impihu banchiampesie kenke kontomrabo mu ene enuane bi a aka no eboa magana mamre ekọ enimu nanso emebunu no ato se enuane no ego ne senti na asori eba bedi ne mfinhia na oha ene aduanan wasan akofa ba wode kire Ghana fo ye yese wodisa aduane no so ya amamre se kwa afọ no won se oto ya de bia yetete amamre se si ya wo kwa guess ba mo pe fried rice ni ndomi ya so de se sankofa de ye nchi enso ye tu abibinwum pa ene ye kuo no ne ewo mu no pa ne abibinwum ba bia abekọ bia lete wo bia abibinwum de ye fa no kwa dokono anase otim ye tete aduane a the whole Ghana obi animudi nti ye se mba mpanifuo no ye adwun se be se aduane no enkunum ne ebronum ya na eko eni nti dokron de enya de boka kese te se fried rice no ne ade no eni omo ne ho keka ho no adoso nti tetede no ene na hoden wom eno na emamogya nso wode wonsam tu dwawie ena ya abo ama junior ono no ye sofopanyi ewo Wesley Methodist asori ko a ewo ewukugwa akuapem woda wonano no ne Adom kase kasa ya wode tu dwa se imfi asori edi ya tete ne nuanu bi se bi na no omudi enti ye se enye se ye di ye 140th anniversary dia enye ye nsan ko hyase na ye nsa enfamra afiafi ana obete se asori bi se oye food bazaar ye tradition de bi adodo na akoye ye jollof ni ye fried rice no ne wan ni bi no enti me encourage sorry e wo Ghana nyina se nka ebe ya nka ye nkoso